It is here Kaya Bra Penyah Kofi Adoma Nwanwanii ajese. About 3 months ago, Ogo PM ewo Doma ana okoye program cover up as media personality ewo Doma hini 25 years anniversary course no. Eba say ya 22 ewo neni. Na ebusia Kofi Adoma aba abekasa abetire nsem sede bibia esikoye. Ama we arehosempa ene de gara fododo na ere aho Kofi Adoma ne condition abaya arehosem aha ipenya block media metro say any dem over like video no other room we subscribe button na somebody click bell notification na connect latest update na ba kire wadwen e de ama me e wo comment section mesere wa say oba so na wa share video na ma wonwa so enya bi ahye na bibia aye wa no wana eja ba 3 to 4 months ago and say a pop up say Kofi Adoma ya boni tuo e wo nani anyan say okọ Doma hini program and na Ajiman Badu the second or celebrating the 25th anniversary ya dintra Doma Penyah kesias no wonya 25 years in say or hye ho fa ema na obehia nsem twerefo e wase 80 or twerɛ kata koma NGT ni NGFM ema NGT for etu omu favorite host Kofi Adoma Nwanwanii say ne onko program no cover up say ongo cover program na no o telecast e wo TV ema amount ehu de e course e wo Doma as at the end of the day and the pop piece e bi ehu say no ya to Kofi Adoma Nwanwanii to e wo nani ema be ye e ba say enya no crap called Doma phone nika be deny ye called Doma bloggers be deny cause they feel say they are tarnishing the image of Doma hene say the Kofi Adoma kwa ba Doma hene program one day pe ya tuntu na ni there that's they feel embarrassed it's now omo attack argument say ya tuntu e wo Doma no mo attack but later and it was a video now a confirm say ya to Kofi Adoma Nwanwanii to e wo nani no e pop up on the internet. Jesus. Na obeke jama Doma hene obeka fafe no wadu ha na obeke jama Doma hene obeka fafe no wadu ha bari ma kuja tu Adoma Doma don te hene adu wadu ha Jesus. Nese abedi ada say in fact said o he video ni tu ni there ya to abo Kofi Adoma Nwanwanii nene ema ye say Ibrahim Mahama e be share bo say obema Kofi Adoma Nwanwanii $150,000 sebia neni no koye surgery na o de ebe support na bibia one ema no achi na ensem de brebe na ne pie bi gwa say Ibrahim Mahama wo boa wa sika wan fa anko je say a whole lot and a poppy on the internet oh hon money abe hwere bloggers no for bloggers be say TikTok obi posti unia picture Kofi Adoma picture no atwere gone too soon rest in peace je say kwasi akeka sa Jimmy sem sa kwasi post nkwa obi yale obi o serious condition mu na wo pre nkwa na Jimmy for bisu TV dia so e kan kwasi asem e twere kwasi asem fa na ho eti enne ana Kofi Adoma Nwanwanii eja ne ho eye kakra enti na opese o address issue no at hand say be ya obe clear air na na dofo omo feel pain omo go through pain any other no depression at least you'll be a little bit okay say the omo say Kofi Adoma ne ho eye eti Kofi Adoma any something for Asia enne e wo fie e ma yen say omo ho fa de ende na omo ni eda mojam tuntum ne kokko kobne any breezes na omo any eda mojam e ma before that Kofi Adoma be kasa ne yere edi nka be kasa ye by Angel CEO Vincent Opare until no one say there only protect brand na me protect one timene no our interest is different but action
But actually there, Christo so one more no function. Yeah, about Dr. Peputin and Popon Shira. Or Sunday, let's say there. Now, I say, Yambano called a grant interview, be my castle pen, on send them. Sabe Kafra. Now that's only in Ghana, and so in your many I'm sure baby with the mammy may. I will say, you are earnest. All going if you know about one who said true. Me more say, me try to buy him, kind of catch him, be Mamma to an idea, fat to go. Second will be a pillar. That doesn't mean the person has given you the world. But what it means is, in the beginning, he was not present. But when he got to know and he came, he did what every father would do. Ghanaians should understand. Me, I haven't blamed anybody. The video is there. It's extra footage now. I will not be the one to do the work for Abani. Right? But then I phone to once a day. Papa no buy no say. One thing of them, but this is assembly see Adichi and buy when you see you. You never have. Apparently, me, break. But on me say, on record, Vincent, I will even come on your business. We are on a personal level. By BBT, mediature. By Miss Senya Coupon days, I ask Kabibi Maya Meya or Fancho. About figures. As a doctor, we could talk about how can they bet Senenka. But answer now, visiting or walk who could not be door Casa, answer no bet Cassan, on Kade, or by me at Dinkaya surgeries. He met doctors here. Not we've taken care. I didn't take it down from my husband's mother, my husband's father, my husband's family. Nobody. I didn't even know that the man, I didn't know that Dr. Koputin, he's so like an amazing soul. Because we're buying, we'll be about $40,000 is a joke, right? It's not a joke. So if I said he's a pillar, he kept calling. He kept calling. In fact, he will always give me updates. I will ask him what is going on. He came to me personal and told me, Nana, men kasabium abre. I do not want you to talk. I am going to Doma and make the police report. When my husband's family, they are here. I won't say it at their back. They are here. When they came, at a point, it's more, Collins is here. That is my husband's younger brother. It's at a point, it's more or less like I am siding with Domangini because I do not want anybody to speak. No, any footage. All the people that were there, journalists, be a call programming people were pissed with me because they do not want the footage. They need the footage and I don't want it out. I don't want it out because the next issue is on yet. But that doesn't mean we should also destroy somebody's character, right? So I'm trying my best to manage the issue. Nabuja Kofi TV, that is Kofi Adoma Nwanwanii. Ankasa ebetu na nimutu. E narrative story no said ye bibia esikoye ewo Doma. Na yengo ti Kofi Adoma. In fact, na meaningless. It's here me yare. Na ko ba ese. Doma mahine e shefa. E fishe you know. Okay, say you can come up, say, listen, member. Say, oh, but let's go for the bra. It makes you brown. Our baby was here. I'm sure you have a man, the man of Young Cassadi. Oh, baby, what in the bra? So I remember, say, I passed the phone on to my wife, and on the mirror, I say, oh, Baba. What do you feel? The whole region, the whole of it. It's a head of one of the it's medium penny for I walk and enjoy anything for more. Who just said, the rich near waiting. And I'm just said, baby, Doma, one of and I'm free. And see, you can see a Cassim be I shall not yet me, and yes, and yes, it is straight. Only I never sack for the book. So, the Kakra, at least near mamma, the
ɛne ɛka ho asɛm ɛna mede to panyinfoɔ anim ɛno koraa no ɔmsuro daabi anase ne budget ɛnnu saa na mesan ne panyinfoɔ kasae no ho sɛ ɛyɛ deɛ wobɛnya aba no monkɔ na monkɔkɔɛ ɛne si ɛkɔduru hɔ anadwo ɛdua na memene nyinaa sisi wura drugstore baako a ɛwɔ dɔm ha tɔɔ nduro sɛ ɛbɛyɛ a adeɛ kye anɔpa a bɛtumi ayɛ adwuma nyame adom adeɛ kye na memene mu na hɔ papa nso mesim ɛkɔ abɛmprɛdi ase ɛyɛ dɔm a ahemfie animu mekɔ ɛna mefrɛ nana sumae no sɛ papa bɛdu wama obi abɛhyia yɛn de akɔda baabi a yɛbɛda adeɛ akye mpata sisi wɔ inside nti aberɛ a wɔtutu no ɛmɛte hɔ ɔtwɛn sɛ wobɛtutu akɔ inside hɔ na wakɔka ho na afei yɛayɛ mewɔ hɔ ara na obi baa ne ɔbɛfrɛ me sɛ wakɔfi afei na amammerɛ kɛseɛ paa ne baa bɛkɔ so na amammerɛ no ɛne sɛ ɛsɛ sɛ yɛsɔ agya a ɛyɛ aduane agya no na ade deɛ mmerante no tutu mahyɛ sɛ bɛte mahwɛ a ɛma ne nyɛ fɛ nti waa wɔ osmo pocket 3 ɛna meyi ɛna mehyɛ ase sɛ metwa ɛti baabi a mekyina no na nipa no san ka kyerɛ me sɛ daabi deɛ ɔbɛyɛ amammerɛ no ankasa no bɛbie ne kaa no pono no na waso gya no enti kɔgyina ne sɛ hɔ ɛna wobɛnya ne yie mamfoɔ nyinaa baabi a na mekyina naa mekɔgyinaa hɔ mede megu so a metwa abrafo yi wɔ hɔ afahyɛ yɛ hɔ daa yɛtwa a ɔmo tuturo ma ebibu yɛ ti mu na ɔmo to megyina hɔ bɛyɛ sima baako kɔ mmienu deɛ menu yɛ ano sɛ mawuru hwee bio masom nyinaa mente hwee afei m'anim puru bɛgya m'ani fira enti memne yɛ berɛbere yɛ kɔɔyɛ ɛne yɛde bɛtena kaa mu ɛne so nipa nso mu taa wɔ ma ɛde to m'anim sɛ ɛde mohyehyɛ me ase gya na apu m'agya ade saa wo ne kata yɛde me kɔ na hospital asɛm no wɔ mprɛmpa mu but aka sɛ abusua hyia na ɛyɛ sɛ mebɔ amanneɛ kyerɛ deɛ ɛsiiɛ ɛna ama mekyerɛ mu sɛ yɛkɔduru dɔma hospital na yaw n'ano ɛden na yaw n'ano ɛden nti wɔhyɛ aseɛ wowɔ me mpa ne ɛdɛm na ɛna akɔfɔm kakra ɛna wɔn sɛ wɔn hwɛ n'anim so to wɔn hwɛ deɛ no na dɔktafoɔ no sɛ ɛnyɛ koraa ɛgye wɔn frɛ dɔkta ofori ebi a mete yɛ no sɛ ɔyɛ specialist wɔ to ɔfrɛ no ɛyɛ ɔbɛhyɛ aseɛ ɛde nsuo ɛdi no so ɔmɔde paneɛ ɛtwe nsuo no a sɛ yɛfrɛ no irrigation ɛdi no so a ɔmakasɛ mɛkata mɛkata wobisa sɛ mɛnu ne sɛ sɛ ayɛ sɛ aboɔ do so saa ɔmɔhoro yaa na ɛtutu ofori baeɛ yɛde me kɔ baabi a ɛhwɛ ani ɔhwɛɛyɛ ɔsɛ mpaeɛ a wɔbɔ ne sɛ adwuduro no ɛmmura m'ani mu ɛnkɔ akyi ɛnkɔka ntin na ɛwɔ hɔ no ɛfiri sɛ yɛni no ɛfa bi wɔ hɔ na ɛho ka a ɛfa adwene wahyɛ aseɛ ɛdeɛ sɛ ebi awurawura m'ani no so a ɔwura no a ɛmpie ebi nso awura mu kɔ na deɛ wowura ani mu no deɛ wobɛtumi de paneɛ awowɔ ɛtoɔ no atwetwe na ɛya nti wode adudu bi so a na m'ani no ayɛ te so nti wɔde paneɛ no ɛde ɛyi oyiyi na ɔsɛ ade wei deɛ ɛsɛ ɛyɛ ntɛne ɛkɔyɛ scan ɛfiri sɛ
ɔmpɛ sɛ ɔbɛdwene deɛ ɔgu ɛwɔ akadɛ sɛ yɛ biara abɔ butuo wɔ bɛbu no ɛti yɛ nyinaa wo sɛ na mɔkɔ yɛhyehyɛ mu nsan kora nka nkurahyɛ sɛ bi sɛ ɛyɛ anaasɛ bi na ɔka sɛ bi sɛ yɛ bɛbu abɛbu ayɛ koraa na sɛ deɛ meyɛ dɔkta nɔkorɛ a me ho ɛna meka mɛyɛ ɛno mu ɛna ɔfrɛ me line no so ɛmɛdwe kasa ɛmɛsɛ na berɛ siiɛ no a na monya pɛn ne ma ɛdeɛ na woamfrɛ me wofrɛ me asɛ nka me private jet bɛbɔ dɔma abɔ akɔfa no ama ebi sɛ kɔkɔ bi sɛ me private jet no ɛyɛ luxury but ɛyɛ ahokyerɛ te sɛ nti ɛdɛ wɔ hɔ wofrɛ me adama bɛfa no bɛbɔ aberanteɛ wei sɛ waso ɛ ɛno a ɔsɛ wosɛ de account number afɛdeɛ no te sɛ meyɛ afrɛ dɔkta kɔkɔ te sɛ ɛyɛ ɔbɛne ama sɛ sɛ mama yɛ sika se mayɛ sika no koraa ne ɛnya nto account no wasɛde kyane de adɛyɛ ɛkɔsi do mayɛ wasɛde de ama no wasɛde de ama wei obi a anka wate sɛ dɔkta bɛgu ɛte sɛ waboa no obi boa borɔ ɔmmɔ so mpo na wate mpo sɛ obi boa na kyɛ sɛ akɔyɛ sɛ kan nso wabɛ ɔbɛne Ibrahim Mahama yɛbisa no so na ɔbɛne ka ne deɛ ɛdɔɔso kyɛɛ saa nso manya bi me papa de bi akoa obusuafoɔ de bi akoa ne ankasa nso yɛma tontɔn yɛma nya nti yɛyɛ se koraa yɛbɛtumi akɔ sɛ ɔmo maa yɛmfo biga no ɛyɛ estimate waa ɔsopɛ koraa hospital hɔ nkrataa a wɔde ama yɛn no mɛtumi asɛnde ama sɛ yɛwɔ nipa a yɛgye saa nneɛma no ɛnyɛ kofi ebi ɔde naka nda afei deɛ metie Vincent interview a ɛyɛ na efi sɛ asɛm yi si yɛ koraa bɛpɛ me nɛ ɛmu krataa bi abɔ ɛmu a wobɛtena hɔ na nada de kyerɛ wo ɛwɔ so nti sɛ wopɛ sɛ wonya kɔbisa wɔkyerɛ wo estimate no just ka sɛ ana menkɔ dɔkta hɔ menya nkrataa na sɛ ɛbɛyɛ a but na ɔbɛha wo mu nti na mebisa sɛ ɛnti mewie a anka sei ɛna makyi bɛyɛ baabi a ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame bɛma nsupɔne atɔ yɛ abrabɔ na apa nkyɛnse a ɛnyɛ a ɛtwa yɛn ho ahyia nyinaa so yɛ mu sɛ saa nkyɛnse wei saa na da so kɛkɛ mfanya deɛ na biaa aborɔfoɔ afei fa kaa na ahoma ahomakyerɛ me sɛ ne afei tedi dɔkta fashion class. Also, my video for pilot who said there will be a China Yama. And so, situation is, and I'm so Emma, more money you do kind. You do kind of the arrangements. Dr. Paul Abbey. Dr. Baku, ɔhwɛ nyina na sɛ moyɛ dɛn nti ɔde adubi gu so ɔsɛ ɛma baabi a ɛkuruwo biara no. In fact, nipa nsɛ hwee Kofi Adoma paa Kofi Adoma ni hi in fact I am down spirited. And I'm deeply sad, very, very sad. But this is, uncalled for.
And this is a great misfortune. Kofi Adoma Nwanwanii. The condition here. There was a bomb fire, Yankai Kofi Adoma Nwanwanii say, Radina Berhenso. Nenimi in this year, the Nenimi in dear. Nenimi in dear. In one dear. It's a bomb fire, Yankai Kofi Adoma Nwanwanii say, Yamina Hers na on restore the site. Sending me no Nina Nintimi ya at least Bako dear. Nyame entimi restore baako ma no na ontimi ensa emra back bi emegina na so emeye n'adwuma o hore ma no ahwe ho sie na asase we nso de nipa eye bad nipa ye wicked nipa enye obetima kire wadwene e wo comment section aha yi Penyah Block Media